Nanu na adofo ye ma obi bia adwoba AKRO life ene dwumadi an ato ne din adesua no ye ne kire Akuapem mu ana Akuapem a ya ato dwumadi no adesua ye desua amanten dunson a ewo Akuapem mu din no Akuapem mu efa amanten dunson nyina kro bia ne din ene asekyere ma won fato se sebe obi si ohene ye twafohene Akuapem mu na asekyere den oya adonte hene a asekyere den oye benkum hene ana se oye nifahene a na asekyere ne den ene ne AKRO life yenya yenu aberma ba ko a ohene na na akwasi agi wa ha edikan ye mo bibia official pa enche na AKRO life yenya afe a ye se dwumadi ase se na egusu kan ye da obi ase se obua yen wo yenjuma pa ye a mode munyansa na mahoden tan echi onu aberma kwasi agi ye ma adwo ba AKRO life da wase na michia etiefu ne ahwefu nyina obabi a wo wi asoma sabre wotemeka ene anwumre yi yesre mo Akuapem Amanten dunson ye ntumi kan nyina ne nti ene onu aberma kwasi agi befa kro ba ko ana biembi ne ye ne di ho enkomo kakra ohena na kwasi agi yesre wo ene ye de ene chire Akuapem mu a amantan dunson kro ben so na ene wo ne ye mbedi ho enkomo kakra mse nedika mepese aka mebobo Akuapem Amanten dunson ni nyina na motie adiefu mo pa chem se mo nteme boy se yare aba wo fred coronavirus ntina ene we hu se ma she face mask se no ma pa hene kai no bia ba bia ba ko bia na wa she wo face mask na mo se na producer ekai o se wanteme boys ne papa nti mesre mo adiefu mo pa chem na menyime face mask na mekasa amati mekai mesre mo ara you that's it kanu na Akuapem mu eye nkro dunson enti na wo frɛ ne amantan dunson yo na na say de nkro ni bi abeka bi mu atrew nkura no so bi anyin ama abeye nkro na kan no waka meba mentwa wa no ka kro ni bi abeka wa ban anase amane na amambere kwan so no dunson no efi akonanim wa amane mu anase aben pato nyemu ntire mu en kakra you efa Akuapem bre a wo hihye Akuapem ne de na ye 17 towns dunson bi abeka you say ne Akuapem we tumi kasi wo aduonu anase aduonu ba ko adase bibi you kan no na nkro ni bi wo a e odu kro no da no ba se kro na nyin nti aye ohene ene da sa bia ina no me bawo meminya mama etiefo nya nchiremu ye kakra nti nei enye dunson bi mu meto wase ya enei de enye dunson bi kroni bi abeka ho you kan no na ye wo ekura ene ye wo kro ekura no di kro ene da no ene nkro no hene da no okay mato wase nti nei kan dunson ene na info kan no kro be no eye brekuso eburi ahwerase obosumase tutu mampon abotachi amonokrom manfe late ekropon ebiru dewu ewukugwa edukrom asese so ene ebredi ene kan amantan dunson a wo de frɛ no Akuapem dunson ne okay na nei na abeka no ne we nei na abeka no se na ofa kro bi te se tinkon adoso okra se ye ne ade a na ye odi kro no da no e se atrew ama ye kro nti se ohene ne da no ti ofa ba bi te se adoso ya adoso wo ohene ofa ba bi te se okra se wo ohene ofa ba bi te se tinkon a wo ohene Martin okana se odi me yamre ni so nti dase na ehia ebeka eno ho asem kan de na wabo akire yen na dunson kroben ne na oniye ne di hu nko
You. Sana Akuapem na kan no obobo brekusu ko ke pred nti e be start e fi brekusu. We 5 brekusu. O hwe brekusu ya e we Akuapem Ahenefo. O kese Akuapem Ahenefo a ewe no ye benkum ana nifa ana adonten ana say You Akuapem Ahenefo na wo adonten. Okay. Na adonten wo nkuro a ehye nase eye brekusu ketase peduase ahwerase konkondu jankama nsache nsanwam aburifo wo kuro bi wo dodo wakwa enwo frese adambrobe eno so ka Pese ma so kakra ma me na eno so ka adofo na ni ji nkoma na orebon no nti ma wano so kakra ma me ene meeting bi mu so what is adontin division adontin division wo nkuro bi a ehye adontin ase eye brekusu peduase ketase ahwerase jankama konkondu nsache adambrobe ene nsanwam ba kono kan wo si wo akura bi ana kuro bi wo ase oba bi ebeng dodo wa yo ene wo freni se adambrobe yo okay that's it enti ene brekusu den na din brekusu ana say we buy ana say brekusu fo no ye aduanafo. Okay. Aduanafo ya woye ansa sasesku eya komuhire nananom a kan na ansa sasesku eye popo wisu baby akan wo frɛ no gbamfo ne wefu bia e woten bribi onana oye ohina odi wonso se okumun obe kuje honom nti na ne kromfo eye aduanafo a wofi akwamu netia ebi na brekusufo no ye nkrofo bi a bre a safori fichi bi oye kro ana nkrofo chemu ye chirem na sa mo wonye kro ye ana wo bai no yo anana ansasa seku na ni won bai Akuapem. Okay. Na bre a safori fichi bi bedi ako ma agbanfo ne okrefo ne wahan na wogye kuro yi si ho se Akuapem an eye brekusufo ne abrifo no wo si wo besom safori nti mu andi nana ansasa seku echi entwa esufra won de wo case wo betena ha na wasom safori na ansasa seku oba na den obe dwumadi be no be di nana ansasa seku no ya kwamuhina yo say Ghana sabre no no ohine pon a owutumi odi ako okonka like okuji man ho a okun na waji ho na kanede ho akane territories ho you nti obe konka popo wisu yafu nyina ye guanfo no okrefo ne tia obeje Akuapem nyina sa time sabre na ye Akuapem okay sabre na ye guanfo no okrefo ne tia you nti obedi won so samre no budu wa ka obema na emfe ahine year ben ebe 17th century obe 17 asana Akuapem fo no fi chibi bai nti be 1733 ne Akuapem fo no fi chibi bedu aye bia ya wo frɛ no Akuapem sisi okay nti back yenko brekusu hene ni dibea wo Akuapem yeden yo brekusu hene wo frɛ no Nana Otenkranche prempre no wo isisi prempre no wo nsa no frɛ no na ni dibea wo Akuapem ni ye twafo Akuapem twafo hene Akuapem twafo hene na Akuapem twafo hene no asekyere kakra ne den yo Akuapem twafo hene ne ye kan dibea bi a se ohene anase omahene rekwa akwa owo team bi offer na advanced team ana ewo military terms of reference a recce team one will be dikanfo one okohwe kwam kohwe se baby a wokwe sei nete nkrofo e wo ho ne sei na wote adewe ni wode kum sei nete no wan bebo ohene pon na mane no ohene pon na gina so de aboa no ho de apedom no de akọ saa ko di twafo na adwuma ne de
in I mean what friend Reki a juma be a drink kakra because soon now ko akosha be born here but now ko that's all con maybe I'm con ye the crowd to be mechi no be born here man in the na dent na kro bebree wo ho na wode twafo no ma brekusu hene you na ko ba ni say twafo no baby a brekusu kro no won is a orba Akuapem na orfi nkran reba Akuapem a ono wo soro ho ansa na watumi wura Akuapem ha nse oben aboko bi you nti owopopo so baby owo no so de owo ho a ohun eye gas state ni mu eye nkran kroni na baby owo no popo so ohun nyina na emfa no akatamanso ntokwa ni mu esane baby a no wo ni nti ono dibea twafon ho no de adwuma kyese na Akuapem report ako Nana Safor twe sabre no no Akuapem hene orukọ ako brekusu hene ni twafo a okohwe na wabeka kire ne se ohene pon sei na report so wa ha Mr. Wedi mebisa kakra bi kaza no dikan na odi se adwumade ohene pon pa cho woni ni din ana so abet ana aba kwasem na wate na ni din de abakwasem team ba ni din berepem no se o mem ni din na yehu mate pa cho that's ekoso ya membo ache mate nti twafo no de na adwuma no de soronko ba nanse okuni ho biem so se ani bua ba okuni ade no biem nti twafo no waye se ohene a bibia Akuapem hene pese oye no ono dikan tumi kwahwe se bi ohene ha ana ha ye di se adwuma wa ha na ye se wo ba obituma yi den dwuma sa ko bi okunhwam akonhwe ana se okone ba ono kodi kan ade ni den dwuma sa na efa put to development ho asem because say no emprempren okobo ono ya no be se adwuma example Ghana ban makwan se okune ade no o se na se ye the book na ekun efetu ana you okune de se ye roko ati coronavirus obetumi akohwe okwan bia bebo ni wura amane ese mi wura saa yare aba ise ni se nete nti ye ni se a ebebura nti mi twafode na okonkwan na ohine dipue kogwabo ana se orokwa yi ase ya twafo hine ni dibea ye den ana na de ne okonkwan a dabi na mmiri a wonkwan yo ne mmiri antokwa mai na okone ho ọkụ ba tie ntumi nko senda kan wo di ọkụ ani wo kosa ne ade a wo tutu okunu pa se ntumi nti se so ohine rekọ ba bi ana so ohine ritu anamon bi a ono obedi kan akọhwe se saa anamon ohine pese otu oye ni se a ebeye ti efa ne se saa biri so Akuapem hene pese ọkọ ba bi kosira ọma hene bi wo ba bi a twafo hene bedi kan akọhwe kwan mu akọhwe se na ehote akọbọ amane akọhwe se bi si po bi on twaka bi honum ahwe se bibia da ne kwa mu obi kro betuma akọbọ amane se ohene ni wura reba nti obebo amane na kwa mu na homan no ahwe amasa na eme nyina aye fefe se na be ya ni wura ba bibia rekosi ne kwan na orepo no ho kwan we o ka twafo hene a o ka ne wansem a odi twafo hene Akuapem no na ekwadontin mu a ni dibia ye den ho igusu ekita ne twafo mu a na se rekusun ehye adontin division na emum esane ni dwuma sonko di mu Akuapem nti ena Akuapem hene bo na ba so se Akuapem twafo hene na emum ukọ adontin so ya se nana otobo jankwasi eya adontin ho a ona ohwe achima ono ohwe adontin okay that's pa enti prempren amene wo ka say wa me nya nche se ne okuni obi em bo okobade a o rebel leader ana mebwa o reki leader okay but I say enti na otobo jankwasi ana say adontin hene wakasi bi ya adontin hene ana say Akuapem Amanten adontin hene a
ɛyɛ den ne din adɔntehene anaasɛ ɛyɛ den ne nya adɔnten. Adɔnten na kan no wɔkyekyere Akuapem Amanten 1733 wɔ Abotakyi. Na adɔnten ne wɔ number 1 and wɔ number 2. Okay. Na number 1 no ɛne wɔfrɛ no Akuapem Kontihene. Na number 2 no ɛna ɛyɛ Aburi Hene. Ɔyɛ adɔnten. Ɔyɛ adɔnten. Yeah. Na ne kɔbae ne sɛ ɛyɛ adɔnten number 1 no ɔno no di guamfo no kyerɛpɔnfo no anim kɔhu Oforupɛhene sɛ wɔmma no akofo na wɔmmɛko nye guamfo no ɔkrɛfo no wɔ ha. Na adɔnten number 2 nso na ɔno nso ne Nana Safor ɛna nam di ako. Na akuropɔnfo no bae wɔne Nana Safor bɛkɔ ya Nana Safor kɔ firawo n'akyi na ɛma wɔn nso wɔkae na wɔsi wɔbɛsom Safori. Wɔbɛsom Safori no na wɔdɔɔso ɛyɛ borɔfo mu wɔfrɛ wɔ Akuapem remnant. Kyerɛ sɛ wɔn adɔntenfo no wɔne Akuamfo ɛka wɔn ha. Na ɛyɛ wɔn kwan ɛka Akuamfo no bi nso wɔ nkuro so. Nti sɛ wokɔ Akuapem kuro bi aso a wɔwɔ Akuamuhene wɔ kuro bi aso. Akuamuhene. Sɛ wokɔ Mampɔn wɔ Mampɔn Akuamuhene, wokɔ Lata wɔ Lata Akuamuhene, wokɔ Dewu a wɔ Dewu Akuamuhene. Ɔyɛ kuro anaasɛ ɔdeda abusua bi ano anaasɛ. Ɔda Akuamfo no ɛka wɔn kuro mu. Wow. Nti wokɔ adɔnten a wɔde wɔn bɛsua de paa nyuma mentwa wɔn ano mu ma atiefo ɔhene na kwasi agye ne na ɔrekyerɛ yɛn brekuso ne adɔnten ase kakra nti si ana wotwa w'ani hwɛ anaasɛ wotie a ɛyɛ ɔhene na kwasi agye na mo yɛgu so a ɔne di nkɔmmɔ yi nti ɔhene na mesrɛ busa wo asɛm a ɔka na menya kakra nti wokɔ Mamfe a Akuamfo wɔ awo Akuamuhene. Wokɔ Mamfe a ano Mamfehene nankasa yɛ Akuamuni. Okay. Nti ɛhɔ ɔno ya na ɔyɛ Akuamuhene wɔ. Ɔno yɛ Akuamuni. Wɔde yɛnkɔ adɔntenfo na asɛm no so na nti adɔnten asɛm na ɔgu so kyerɛ yɛ mu mpakyɛ to asɛm. Akuamuhene no ɔyɛ aduanani a ofi Akuamu. Na bere a ne wura Safor wodi ako na ɔkɔ firawo n'akyi no adɔntehene na etuma anko ɛyɛ Aburi na ɔno kan no ɛyɛ ɔtobo agyankwasi asɛm na yɛka yɛ serew ne nananom a ebedi ade no yɛka no asɛm no atiefo bae na obi na egu so ka ɛna wɔn wɔ case wɔbɛsom Safori nti wɔka mu yi sɛ saa bere na yɛ ɔkɔ bere nti sɛ wura ɔkɔ ɔko na sɛ odi nkuku a wɔn a wɔka ho nyinaa sɛ wɔbɛku mu anaasɛ mobɛ saranda ama na wadi musom adi nti wɔsaranda ma Safori sɛ wɔbɛsom no nti wɔbɛtena nti ɛbaa ne saa na wɔn dodo ɛfa brekuso Aburi fa nsakye ne keka ho nyinaa na wɔyɛ aduanafo a Safor nti na wɔte hɔ no nti ɛbaa saa na wɔn dodo no nso dɔɔso ɛna wɔn ɛfa ne sɛ wɔn adi ako akyɛ a wɔne Nana Safor nam a wɔdi ako nti na wɔn ho yɛ den wɔn ho yɛ hu na wɔwɔ tumi nso nti ɛbaa saa na ɛwɔ sɛ wɔma wɔn dibea na wɔn nso wɔde bua ɛyɛ Akuapem Safori nti na wɔyɛ adɔnten number 2 ahoɔden a wɔwɔ nti na wɔyɛ wɔn dodo ɛna ɔkwan a wɔn adi sɛ wɔne Nana Safor ɔhene kɔn kɛse kan no Ghana ha wote Akuamuhene di mpɛ ho oso ɔso wadi ako afa Ghana ha baabi bebree wadi kunim nti obi bia a ɔne nam sɛ ne hene a ɔne ne di ako na te sɛ nipa ako no so wɔ war experience nti Akuapem a wɔkyekyɛ ni na war formation zone which is adɔnten number 1 ɛyɛ Kronti adɔnten number 2 yɛ Aburi a wɔn so wɔ baabi a wɔwɔ no wɔn na wɔyɛ war leaders a wɔhwɛ saa mpatam hɔ nti wɔwɔ benkum wɔ nifa
or just has our divisions now what she said. Na sa unu obi akwa na wadi no sunkunim na waka fie na waje na atenase a won anko apam bi ana se won susu bi na won kantam bi ana woje won ase won agi won amonkro won hwe anofo ma wana there be neko by ne say 1733 AKRO na waye wa protection you okay say when do akona wie eye chibi fo no pese wo konti guanfo ne sukonfo no ntua won kana hihye won ye na wotumi ko no si there be ye mamonko na mu mebe mama tenase na ye bedu obo ene chini na so efifi a obo no fifi a na moko kan no so onim so obo efifi da nti anya de obede wo beko enu chini na wotenase no wo hihye se Akuapem Ahenefo no ebi abekan se okoninti ama wanya nipa obedi akoni bi ma won a wontumi ma won ye de enko nti wokọ sambere no busum pongo wo sa sasi so eye guan ni okrefo no settlement eye hai sata mu ofre eye Akuapem Amanten prem Akuapem Amanten no wo busum aso busum chenku no ko kan tam wo si wo besum safobi na obi bia wode naka formation of Akuapem no hu obedi no kware ama safobi nti na ye na ema akwam funa kai no wotumi ne yentena asomdwe ma basabasa bi ama nti okwa ntam ewo chinku ho se wo besum safobi okay manya wasi kakra nti adonten henen o manu se anofo no ondi wonso ohwebo ono Akuapem ohwe o ma Akuapem that's papa and you know that say na be di kan no yenya ohina na akosi eje enwumrei I say yamre ni so yegosu ye kra ye network no di enwamo kakra nsu to kakra nti me yen chei ye bre ansa na yegosu no ye ba life amonya yen hwe nti ene de se mo fan chei mre net ya nti be pese yeribesi a na ebe fa no maako se na ne fa ase ye fa yan fabriku so yan fa dontin na wo twese ye beba biem na be fa kru abien anase abiesa wa Akuapem Amanten ahwera ase ne a osi na wo twese obema yan ahwera ase ne obosoma ase yan nya ntin so empanyimfu bi so ani gi dwumadi a ye hu nti opese na wo twe ye bewura mu se won so beba wa be ka menua frobi na bonamane na asi na yenyira yensua bibi mfa Akuapem ho na menu ya ibe no ye be kire obeka kire ne yenyira ya adesua so ka bibi na nsi su ye anase bibi asabe ense no waka na anen anase no num anen na yedesua adenen yedesua nti mpacho amane na amamere so de wontie baby fa akọ utie akakra na okotie akakra utie akakra na okotie akakra na obehu ekwaro anyina na kwesi eji yes yeri dwumadi ri ba wie na afutu arema mrante ne maba titiriw a Akuapem ma wo agyaw amane na amamre ato no a ne yere anase sebe obiri ka yemfi asem kra yeri ntumi nka wansem afutu be na wode ma ho afutu a be ma menu anuma worisi so ne se baby a ofi bia o tradition and be o trademark one man ana wa amamre one man and be ye wo isi say wo trademark te say una asenso de because kan no se wo ko baby a na wo ka wutwi na wo kan bache yi upe na obi a mu say ofie pe na woni say obi ofie pe so de obu ade onye basabasa ampa you kan no wo ko baby a na wo ko kese ofie na usuban ense obi ofie pe obekesi dabi unse obi a ofie na nei unhu saadi because of modernization the civilization bibiri abenti sane me unhu na mesre menua no se mpanfu ofie bibi ni na se mu ba na mo ntia se mu bisa wono won kyerem because mpanyini ofie a wohwe mamofra nwi nanka ditiru na se ya yare bayi na nemafo omampehene de abesi obi a hye ne face mask won hu wonsa won yesi am say AKRO life korea no yi
dibea wo say warrior fumigation say dem ukrom ha ye kropon krom ha upia unhu so obia shenifi because yare aba wo so be spray omemu bibisa no unya hu penal say ehefo wo say kropon po so wo kropon food wo di wo hu ni na won de yare aba yi wo be hye bibisa na me pese ene mafu aba wo sua you enye say ubenam now say me fie kropon na emu kasa ne won ne ye nkyere say wo fie kropon you na mesere mu so bia ko ba bia shady face mask say na Nana Safor kan o man pen no so ulupia fa face mask na she you okay yes so me say woni mpen ni bebre wo Akuapem wo adofo wo abusua wo betu pese o tunchia ma mpen ni bia na ase abusua bia kwanda ho you sabri mintie di kan be kwa ma sales group e we kropon mranti kuwa e we kropon bo ho moden you odi duma bebre na mesre Ghana fu nyina ne obi ofie kropon say since July electoral commission buye kwan so obi a oye Ghana ni be register na mesre wo fie kropon a 6 July na waba na waba register wo be yes adwumadi 6 days 6 July to 11 July sabren wo be yes adwumadi we kropon ti mesre obi bia wo to waba we kropon pa say wo koso to waba bre kropon na be register you and enchia ekoso bie mu no be kwa ma aye me producer akasa Nana Safor fia ho you ene yenya ne tie say Akuapem Education Trust a wo ma scholarship for tertiary education ene na won abu kwa to say obi bi owo Akuapem ma opese o tertiary school say polytechnic say training college say university public one need ko website no so Akuapem Educational Trust na ko register no more scholarship na fa ko sua de na be ni particular wo Akuapem mu da mase wani anu meda fo da mase papa se mo hwe me bra me papa kwesi me hu se wona na twemasi me hu se wani di madi so yesua mo opusuma ye wo mu ye amane ne amamre a ewo Akuapem mu kwa na ba be ewukuda bia no nsia gba wukuda bia ti pacho na adwumadi a edikan ya afisiada yedi na yede afi sa amane ne amamre ewo Akuapem mu ama Akuapem mrante ne maba nyina ti fi ene koyi wukuda bia frowunua anahye page no na yensua adie se na medi kankan no yenkase ne yeka wa na ewum yeka bibi wo ha kofie ana frefie ana hwepanyin bi na one no ye de insusu hu ye de dwumade be besia nyame adom na adom bedum ya dasene ye behia ye de obi bia asese ohwe AKRO life ye mo obi bia so afishapa ye na mo nyina ase